Arabonum chake si nkomo bibia na nso. Otimenka na ene kwasiada. Ayo mumu bosome no. Ne da etoso nwotwe afempi mienu achi adinu no mu. Midiane ogu akofa. Ofra me prof amajo so. Ne papa se. Ochia me amenjo so se ya ade na. Ene nso ye kwasiada yi. Na miguso a ede kasakwa ahodo no bi na ebrew. Esanse ye wo mpo anu die na anwea eni ye na. Ne santi ena die no ebegina se uwo nipam anase uwo nipakuo bi mu na opese ufiri ho na okodidi anase ye di asem bi na ye ka ho ensem no bi ana obi mpo adwane na ye hwehwe na ye nhunu no saa nsem yensen na maka bomu a me de ebrew nti de edikan no ye beka se okoyi ne nsa anase okoyi wo nsa bi nso betumi aka se ekoka makom se baby e kompo ewo mu a utumi ka se ya ojamfi eje na boto saa nso ena baby obi te na sabi nipa mu na ne hoguo no yetumi eka che nipa no se onpepa ne hena no pepa hena no nkyere se sabi bibi ewo ohene ano ena opepa na emum se de be ya ufura ne ntoma na obi ewo no enhu se saa semu na opese o kyere ene nti ekoba saa se wo yoba na waka onan atoso so yo berema nso a na adekro na ehyew no na wahwe ni yi ni tituru pa na se ntokuya da ho mkyere se zip na watum na yakwahwe obi nso na yehu na itumi ka se otia na nan anchi anase oni ho baby nso yedi asema yitumi ka se omuri tu agina sabre no nipaku a ewo a yedi asem no mu fa bi asore ekudin komo asanyaba a efa asem koro na yedi na ho yitumi ka se ode ne ho aka nwura na chese nipa no adwane oni ho sanso ena yitumi ka se edansi wonso nipa nim eno so chese nipa no adwane yitumi ka se wagesa na chese nipa no oni ho anase wayi agudu ni nyina eye kasa yeka ekere ye ho bra ye woni pamu anase ne nipa edi nkita ho amankomo ebia na won so ba bia wofiri no mode ye no ye so nonko kai se medikin aka kire se akanfo yegumu ahodo be se nwotwe na ba bia ewo de a omoka nsem no maako bi ewo ho a na yinyina no ye ka na pepepe nyamenka ho nyame adoma da se ne obesan ateneka bi